Latif asama woni say ya Musa ekoye no wanfa mu ya papa bi amana mo de yale na bae na yanyina nso ye nipa baako wo ye bode fufu ena mo so nti ena ma no kopue mase abonten na ya abusua baako nti no ya mmonkuro enti mepesa wo be ka abusua aka no ho na mo akodi dwanto akoma papa no nkotodwagu fom na mo apane cho na yanya ye bosom efisa eyi no kura aso afasha na aso se be ya ono nso ne ho beto no na samukọ ekoka na amma ne ka Latif ne yasamu ye ni yasade Musa ba wono a be ya mamre no se na akoma suo se su o krofo wo ne nsa wa ya mamre no na ye ne abusu a ya kan so ne ho atoye enti amefro na no Latif me kasa ho Iloma abufu ne de anya ba wi enya na abufu enya nya me aka ese ya bono oso na sorte Latif Latif ay Iloma Musa oyunya Nyade abaya woni Musa motuse dabu ne atatwa tedo mami aka Latif ti na yanko ne yanko pacho eno mami ena ay Latif Nguma atuzoblen bala onan shama tizati je to tera katchan to atuzoblen bala katchan tsuba asem ni si ye de ene wo hunu kwan eba asem no esi ye no ene wo hunu kwan amma tutu mu nan aba manim mimi ni ho hwe kan se wanyare anka muntimi ma ha ene ono so de oye abusua no o baabi a wodne bra me wo mam de wo koma no so o te wo kokoo no obetena ha a wo hya adwuma yase wa fuom ho ensem o ekoso amane me kwana me ba ma chiri me nim baabi a me hwehwe ya paw soro ne fom baabi a yehu enipa nam no so a o de me bra wa wo so kofa Musa ne bae ma bo no so amane mo no so pe wa yehu sese o yare ye no ena sese mu aba mi amodi amane we ba be bo me no Latif me ni ho hwe ye sese asem na ko gina wo no eni na sase wura wo mo so boni a odidi wo mo samoni a odi abusua no enu ho akatua na abusua no so de ama no sese me ni ho asem ka enti se mo ba na se mo pani ye dia je se mo kwa abusuafo no ho na mo di adwato no koma wo mo na mo no mo tena se na mo si nkonwa na mo hwe na mo pa asem no na dua gubere na me de me nsa nim me na nim na me ni ho hwe ye nso ka me a ho hwe a enye ye Allahu akbar kai woyo ne ho no ajadu ensima ka kire me no ensima wo ka kire me no na me nua me de ne ba no na wo yare me nua me de ne ba no wo yare fuo anka wo ba gire ma na ko ye adwuma no na sa sama sana so ye bibi na so wontwa yi a e de na so wo ye anye kire kwa na so pe kire kwa ye mu masem pam ene ye ba na se nsima wo ka kire ni papa no me donya me wallahi talai se wa hwe no wan kan wasem ya ye ko kire ma e ba dan yare ba wo so eno de oboa Latif e man chan yelo eno de oboa bamba chan yelo dimsu o ye ne to ko ye ba na uzo ye to yo ko ye ba hey Latif nya botere ne kasa mi ga botere sai me wuntimi nyi yade no mame me to ye ga bo donya me su do me to yade na ma aduane a wunni ya no wuntimi nya wonan e wo ho ende ye wudi wa du ne bu jire wa kire no wu enya mi na mi di me bone wu jire wa kire no enya mi na mi di me bone e pa cha wu ye shaba di je la chan yelo Latif ntela
Njela, unto sa kami tosla. Ye to yoko yen ma chan yelo, ye to yoko yen ma, ye to gbele ko yen ma. O som de mani. Cha ka mo no twase. Cha ka mo no twase. Yesira Mama gana ya yino ba wala ba be ki. ai magana be yi ka amma kai ma yaya Fita wori na. ni Ba ma ba ke wala ba ye gema ka. ata mu dor ba man nafa Latif, mamin ka sem binchiro. E wi asem pani se emeko ehihye pa enso emu na aboa bi ne batie. What did make at all? En se de wo kan wo nye de kure. Enye no kure. Wo shi se de kure na. Me na me nua na me wo ba ka kire me se wo po obi. Ama na ya adwuma. Wo ka kire me ka kire se me nua bi wo. Me de ma na ne fera. Na wo yare fuo. Enu na ma kire wo sai. Ene wo kire me se nta de nti wo be pa me kire kwan. Ahefa ne ehun. Kwan be so fa sa wunya. Ahefa ne ehun. Kwan be so fa sa wallahi kwan be so fa sa wunya me. Bisa wo ma timi kokko na mbehwe wo ma me no. Wo mo kura pewa wo mu. Wo ya se ma wo so ka. Wo mo pewa wo mu hu. Anya bibi te wallahi ka me de me ye pan kan ye papa. Eh, Me ye pan kan ye enu na ma papa. kire wo sai. Onye papa. Enu na ma kire wo sai wa ba mi kurom. Solo. Latif, wa ba mi kurom. Wonim ka wo de wachi na beko. En ka wo de wachi na beko. E kure na wo de yes yo ye wo hine okuro dua ma. Me sin ka wo de wachi na beko. Wa yini no obeto ya kuro yi mu. Ka wo de wachi na beko. Latif, do so. What is? Cha mo no twase. Cha Tom mo no Tom twase. am no trust ma no ye to yoko yen ma now. Ajadu. Nya botre. Mate. Me ye panyini. Akura no ye me ba. Me a me ba no no. Ti se bibia sia. Kyerem ba bi kro na ade no wo no. Ne fa ye nko. Na ese yi bia no. Ye be ye. Na ozo anon latme ntema. Ebe me de. Ehwo no na sese mo abusia na mo baaye no. Enka mo de ba. ya da si ya Na ye kwone adi dwato akoma abusia no. to ya ti Wo hunu de tie. Aha. baba ya ti ya da si Mate mu. Mate. na won di an mi ne yanko Minia ko ne yan fa cha pa ne mini haubia. na we de ya kwada anti kwada de ya Ma nye kura sem ne wo maya manle be kala wo maya manle Obe kura no ata. Latif. baba Timila. Timila wa ya Hey. kwada anti fa cha na ma wati enu te yan pa de fo de yan timi ya wusa Mate ma. ya kwada anti no fa ma Mate. Allah bisa Enti billah open wallahi sade waka no. Wo de mo nkoya ahoboa. Na mo pe wallahi ekwan ya ye befa so. Aye ne abusia na bekwa akokasa. Na de asundua ba. Ni apa wo mo chewo. Sabe wo de opani. Se wo hwem na wuti asem no a. Wo behu se kwan ya musa. Wo de abusia na fa so no. Wo kura ne didi wa enka nya wo de. wa semwa adu wa betre ha wo kan kokwa nanse antintan no awanyo no basa ya wo wa beka tire bi se menya de ha hwe empani fo sebe ni wa ko do makuma kurum ko ni mu abakwasem na kwaye mu dotto bebribe nso abo akwa ni ma no wo na wo ni wo musa na ma anya ma asem hwe me kasi ba cho Latif eye wuna si akoda ni agusu a sa wona na bo abo awia ne abo awia ko eye fere sei achichide ne nwa wona mo bo meme de me ka kiro sunne me se sa de o mayi mi ho afiri me pese mati musa asem bio Keke. Mamen ka se mbi nchiro. Ewia so nse mpani se de achichira bo ahwa na ija no. ti mo chichire na meni ho ti mo chichire wia mo ko sane Ya chichire na oni wasai. Anyo na ko wo yire ne ayi. Ya friend sa okoto abafi. me ne why adu attention Anu de otimi kaka. Onye wura wa akofo ba no nko ade. Enye okunu wu ya na akofa. me yere wa de ma wan Enye okunu wu ya na akofa. ko me nyane wa de Wo ko tempo de so akoka abusia no. ya abusia wan Wo ko ka abusia no. sake ke abusia me ne wo ba me se me ne ja mayi mu afiri sa abusia no Anu na nchen kura na. Wo ya me yonko a. Me fa ne se mesiru amienu a ewo kuruma ye fa adwen. Debi ayo onye me nchen na ba beje namba kotwa. Enye me nchen e na beji tu sure ekokotwa. ba wogidi se wogitum so se wonya mbusuani de Abusia de wonya mbusuani. ya damfo keke Wonya santini me se kwani. Wonya me busuani. Nanso asem we na aba ne de. Me hu wom, ohu wom. Esan se wakọ wari fi ho. no sa na me se jaka no Minya ka sa. so dum na me tri sa de me tri wo be se wo ka se me ma ko wari fi o me obibi Anya eji sa asem nitwa. me obibi Anya eji sa asem we twa. me ka kiro empanifo ti sebe entakra hen ni pa kwa hen sia empanifo ni mu a nya asem ni ye ka no empanifo ni mu a ye ntwini tonto ye bu na bi ko
you feel say bonao na na nkoka na me na yimi film me ba mo kana simple me ba asem na aba no ba bi aduro no me ntimi emfa me nko mi ti ko dia chema bona me nko nko frɛ me ni mboa me ntimi mfa mi ti ko dia chema enti sɛ de be ya asundue be ba no Latifu no ono ene nam no so a ye hu musa ono na sei asem no koso ene bibia no ene ye hu no na sei no ono na nani abere a sei wo se anya na se anti musa ani a me no de be ba me so ene me misi musa nti be ba me kan wonti na ka se na wo so wari fie wa wonya busi soroko mate odi aya na wa bana ya hwe lotoro Mommy had it. Mommy share a quid and we ask you. Mommy, it's a shard. We imagine it done. What there what time I was so now there. One TikTok now there. I didn't hear you show on some worry. No for phone TikTok. What's that there? Mom, so only papa say ya now so. Oba dindin akosi da ben. Mama, kunim sa dindin su ekun sunsun. Nti se wo dindin sa na se wo firi mu jamia. Me ayifa na mde mababu befa. Se papa no firi nya wo sisi ye wo firi ni na yo. Fulani ni na ye ne bawo. Me nya ne bawo firi mu sisi ye mani be me ya. Ti dia dri de wo sen ka dia krokro. Ana krokro da. Why, Miss Sona didn't be brain dear. Pissy, I cry now, dear. Fissy, I will buy me. Says to buy our papa done a dinner saying, what we say, or ye. Oh, papa, the old Miss Susan, your quack. It's all papa wanted, sir. Open a DB, I am a son of me. Send me this idea, and I make car to send me the 2 for me. Nifru conscious here. For Funa demand and constitutionally goose no. Before me send was and she means I'm wrong. Tua, is if your baba be bema. And a bema do money now, what ye and why am your bar? I didn't mind. You is what for me and me baba had needs and I will say me channel. Oh, who be trouble frano? Would you make good pampers not in your squabble friend say, on Tommy my man for? Bemena, I play Adam for crowd. Near me and some one at Tifia. You will say me tell me I'm back. Say, woman to me no one come up. And to me by animate me in Nakasa. Meet me no one come up. And come out, some new de Mecofaba, what they mean now. Hey, it's my name. You don't come around every day. Hey, I'm going to then how? Huh? Now, who? I can't do best fast. I can't do your fast. Mr. Bra, see the panel was account. What trouble Fred needs now? And now when I will see what you saying, I didn't obey the me. Yantuwase, Midofo, Yantuwase, you be able to watch it. Yantuwase, me busy me before me who was so. Yantuwase, Miss Women, so be food that. Mido, Yantuwase, what's it? Yantuwase, himself, me do pa. Sumeto, and might be blaming who woman. Miss Swanson, Miss Swanson, Miss Wanya, Miss Swat to draw. Me who be a mudro, and I'm the foul. I've had in our mammy near me, I see. Me film paddy about go penny, I go point you the ball. And you will be boom film paddy. Yeah. I do a cool idea, all cool. You did recruit meeting and Saboniba. Eka say will fear her say. You see you. Samase meboa monko na nko busa musa hwe ye twa me yam kura wosi makonta ene oyirada me akasa me wafase kwa me apia wonso ya wodai ene wuku no na tesa wo be shima busia ase na me die nyame na maye musa sa nyame na mafira musa ni me nya musa hwe na mom oba ha no na dwembone a na woni tirim no a wo so obosun na bosun na ankasa efira anani nyame na meye ne sa na mum enkomra nyina no se mo fa bosun yi ko
na se moduru na se Musa adwombɔne a woni tirimu no se wanyaya na ade anani beti na mmom so yi adwombɔne bi afiri ne tirimu a bosom no ade bi ambe ye bia be manani beti nani wate dia meka nya bɔne bia be jara ba mu apa oi be jara wona kichega ne dia twato akora se me bosom no suma no me wo bi a me so me de ya adwuma woni uni suma na kwa apam no ne ko ye no bɔne a woni tirimu nti se wanya dia nya dia Musa nani no obehu na wi ada woni nkwa na nyina na asɛm a da hɔ no Lati awuya umla de sa mama shin ya shamba Chatuma ba bijara wallahi be jara Oi. be jara naozo Pam. setiro amuno twasama tentasa tukubo ni Musa uduruma di cham ni ku cham dizambala to baba bona kada wasi Musa ayemeba no fase ene Latif ena Lamisi ayemi aba ne ba ene Latif Musa mba panyini ni asini nyina yate ni nyina nti jani nyina afache ai wonya jani nyina afache menene nte bɔne oba ye koko yi mu kura Abraham akonta firi mu woti 30 bars 40 bars nam se makonta firi mu nti wan fa sika bia mafi ada we fani nyina obia no nka bɔne obia nwene bɔne ma na so wodi ye bɔne opese o hye mabusia ase saa ne atena wi ase ye saa ne patena wi ase ye wudidi na wodi o yanko bu ada oba wodi koko ba na wodi asase ba tika yabo la o ye shema zambala de mala jepa zan so biola to kuso we de bona sra ne so se fache yen fache yen na Musa wa nyade Runko dokunko. Wallahi bejara ba sam. Musa. Wani haki chega. Wai. Mfama de ko ai. Boni bi ni ho. Tanya ni paye. Actually, Latif. Abona tuwa. Nini? Duba. Laka Dia boma. Ngaba mo ye te pom du tan kan pom ma ula den taye to na be. Bia nje na fi. Mi saka nan no ka pata. Nje na fi. Obo se ka ku twasara. Ai. Adore maybe. Mana ikwana. Na kwana. Hai. Panchara jana. Ndira. La ka bumba. Aputo gbole. She ka do lempala. Anpi. Rumia. Mba. Nga ba iso won dorma do ncha. Oduma. Bien tota. Bo. Yo, bona. Me jina busia ya nem. Eye Musa. Ne papa, ne soa ne onu anem. Me de asedia ama.
Sabe mpani se obi fom kuma obi mfom nwa na asemu ibaye atwe no esere ne abasasa nyame ya adom ato nsupa egu so amene se wate ase e de wo magya pade ama wo mo a kire wo mo niema ewom ama afedie abusua na nkasa nyom ho nte ase a aseda ne de matwedi ampon na won so ye de bi ama wo ne abusua ejira o manen adawase bebe abusua so me danasi ana mismin danasi sisi die nkomo ba me frère moi c'est madame mpene mfieso oba tambia se utsoria otiwo otisi otutu ma nyama yie se na be anda atia nkoma bi no o man kobre enti me frère moi ne tie wo nyina na se madame mpene mfieso yi bibia betumi asi enti me so o se me so metotumi so medie enti ni ma frère moi no pepe mo asem me tire mo se de be ya mo so da ati bi mo so mbetimi ato asaw ni mo yinam ne de bia na sebe we beto asaw no so mama mo na madi tina me frère mo yes uza papa be chene ja fa de na mai papa me de me pefie yo Papa mi so me po kokofo ne wo se hwi ena nke o cha pefie ni mama de on say me num fufu mama no mo nkwa sisi madum mpane mfieso me nyini dati me da wa so bi mia me nti me be wale me ko wale manyopon no no masa ko rara nso akofa ba ko me wale mi no papa you sure say nyansa na ma okekasa me feeling pa na me kamani abre pa ma ensan de camouflage why papa you sure Cook no wonya ya ko de wo ye bema me pari no wo sefi so be kono akoboa no mahwe kuku no a ebeboa senso penso a kejetia concession ndo so be busy town sesia no e bironia eno antina me from etiawa asema me kan yi se de se nye de monko na me yire mra pia ye ji me aherewa asiafo akwanto na metunu mani atia papa tena sene yen kada no wa se ye pipes wa me wo kwan papa o so mfie de be sia na nyesi mi nkɔhwɛ kokoo so ana mi nkɔdi pa o kejetia nti kejetia no kokoo fom bra twusu baako mi nkɔ kejetia mi yi baako o na sɛ o de o ye be ma mate medwen ho sisi a onhwɛ mi nua bai we fu ye bo wani mi e fa wa semba mi so mmerantie nan wa fie na isi a wo so kwatena e fa wa semba mi so ofreu be you anda we na free me kete papa ade na ya o yesa anda we na ase tutu papa abusuafo ofreu moi etiawa me frère moi etiawa minti men fa men ko amadwen enya de mepe abra me frère bosuam me frère moi asem ni nyina ne se de bibi ato no pen no onhwe se e bi besa ato ne biem eye kokoo ya ebo ye ho ban ewo ye busuam a sabi mpreduasa ye ni da so nyina ne kokoo yi no ekwaya
musa adi mabusua yi efa so no ene wagya ya ade adi amaye na mempese de besa akofan hwesuni fufuro biem aba besi yeso na china bi ye musa ye no wansa me ye biem amehye mabusua ase sabe mpreduasa nyame ena me wani anase me fira kontuum eba ya na kade ebe ye na ka ye ti aba me fira wa babia agei wati wei wunsa wanyini enka babia akora na kana brabo ka konanim ti me pese kokoo no yede ma kofi agei no kofi agei ati kokoo no musa ati kokoo a sika na kwa no ho no na nye sika ketwa nya sam ketu obra odi ne kwa eti sika ekọ musa ho no bisusu sese ba kofi agei ho a ebetimi de aya de papa abu ama abusuan akoso amase woti we woni hweye na kwa support kofi agei na ke kokoo no emuo bia na support a obetimi de aboa na kokoo no ebe ye kra behwe na ye betie na ye bekali na bibia no awie wa ano ne amfa nhye kofi agei eni amansa na bibia enya kama me fremu asemu a eyeme bona me de tumanim eno no yo odie me nkwale na ye ni sumi dina nkwale ye na mada wase dia wo kan bra me so me fwa wo so eye sa pepepe na wonu se bra me ba adwen wo ya wo dia ba me kwa na wo ma adwen mo na ye paasa wo dia da wo dia beto ho no mo nti me so me da wase pa na bra sei kokoi de ba ko fa hwaso nipa ba hwe kokoi wo so de enya adwuma se me babro wate se de ankura kokoi no enda ho saa na emua endi kokoi no se ne se hunti ya ko fa hwaso ni biem enya adwuma ofa asema waka nyina ene kure wo musa na mmom ewi asese brebra ma amane ma kokoo nyamya do musa gya to ho amaye okọ ana kono a okọ no obi nnim yo ayi kokoo nim so odi bibia hye so ayi ne den obi anim so obi be ko ho bibi akoto obi wo ho de ofa ke be ya kokoo no nton kokoo no na mo fa sika no mame na me fa ntu kwan enkoye adwuma se sim yi a abefa miya ma se wa de nako kokoo no so yeti hei yebedo na se yebeti kokoo na kokaria sika no ya na ebedi emfa mo bia ije be ya ofa kokoo no munton na mo fa me na mfa sika no ntu kwan koye adwuma ko to adwuma menye bia ye eti mi sika no ye adwuma nya sika de bebo abusuan to fa me sere wadawo ma kokoo no munton na mfa sika mfa ntu kwan fa koye adwuma bra pa o sidai yan tume busuan kokoo no ne yan fa mo na fa ko na se ko si ya chesan ko si ya ye de yan tuna hani yan tetempanza na wo ana enye ono a na wo wana ye kronfo no yo kronfo no kan ka be chi na tum se enti kokoo no ne yan tum kokoo ne fa ka wanu tum ho kra ni pa nyire no me ye kronfo kofi agei wakasa nanso kasa na kasa ya no mfa so obi ni kasa o kasa ya no so hwe kokoi ene boye nchidom ewa abusuan kamini se ka wadwene mu no kasa yemu se nyansa pa kasa na ka be kasa wofa ene kokoi no se de waka na ye na yire me hono ma ye nhwe sudwuma no ni atususu ya tususu ni aboabo no ana yetietia sika kakra ebenya no nka yaji a na ka akopa bosia na ka de asoso ama na ka de watu kwai na wubie wa no ayenkoton kokoo no na asemsi fia ya kwa abosia bo akwaje bosia wati lebida e de abahwe ye ho ana se ye abusuan ye kogu ye ni mu ase e wo sika sem ho
Here. So cocoa no. Wuntimenti a. Me ankasa. Ofa. Me ankasa me kwa akoti cocoa no. Support to be a ngode baboa me. Ama cocoa no. Ngode aka me ho ame aye adwuma no. Ama abusua no cocoa na aka ha mo. Wonfa mo ame. Me mfanye. Na asundie nya. Ande waka ne yi. Si akwa akoton. Me di ama o de kofi adwuma. Me srawo. Te somaye. Sunjele. Winim say. Ade na kasa. Na me so obusa oba ne se wono so ti ya na. Akasa. Akasa. Aso akasa. Kasa. Akasa.